more testimonies about Jesus. Or say adansidi outdoor a efa Yesu ho. Abusiafo na otwe asan abeto ebio ebeda munyina ase se modi mafidie edaso edeso ewo London Ghana Menda Kwan for Sabbath School enafe chosemu empensempensemu kote munyinara yenu esua ensem potitru a ewo Yohane enhoma no mu yenu aye adesua no makomako enum ene ye pese ye hwe adesua etoso ensia no se wo hwe atifi asem na wasi adansidie ahodo a efa Yesu hu ye basisia sene de bia meka no fa otwosem na ye kan announce wa kan sene be man no so nipa bebre ba yan so ne be mayan no so na so John wa anyesa John omo hu Yesu isan o how bi ni ma bi a omo hwe se obedi won e ba yan ena abuburo a igina homa won konkon no ebisi Yesu Christ obeti da kwansem no ho this is a proof that Jesus is divine. That's right. Omande she abusiafo mo amohwe ne mo amuti nyinara de enchia sonko efiri nga junkapa Yesu Kristo nchen de bre mu nyinara ye besan adamu ase sonko kwan so se de biara danso modem afidie de to London Ghana Menda Kwan for Sabbath School ena feature semu empensempensemu se ne medi kan kai kote mu nyinara ye hwe nsem potitru a ewo Yohane enhoma no mu adusua to so nsia ena maboafo aye krado mu beboa na yede abrɛw no ansa ne di mpensempensemu no ede ebebrɛw no miekuti nyumo emfree singing band for home brasisia.
Yet singing band for us anymore day Brian. More testimonies about Jesus. I think the last week, you share a density ahodo a course so efa ba na Yesu Kristo kotono osubrana no na sadusha no kama and there is more testimonies no bebre na is a diachira eba answer na meyi maboafo no achem no ma memfast the patience so fama 3ABN Ghana TV akwasam sesa TV jumakui efasa jumayi edi ko wiase afana nyara sa wo hwe na so bibi kakra pese o de boasa TV jumakui ya se ne be ya daachen ye ka asampatre fo na omoboa ye na wonso din be ka wono bia bo so won number ba be de mfoni na ne fa na frɛ obi be je so kakra bia no fa boa omo na nam saye so nyankopon so e be hraw sara na Hope TV Ghana so efa saa ejumadi edi ko wiase afana nyara sa o pese oboa Hope TV nso e wo kwan bi so a onso won number e wo mfoni na ne frɛ na frɛ obi be je so fana frɛ obi be je so na kakra bia obetimi no wonso fa boa Hope TV na nam saye so mo nyankopon ashraw ene ma memfa mani mfa nhwe fidie mu ase na maboafo mo beboa me di sa du championship fo ndi abremu yi ma yi omo di akyerɛ mo wi a ya hye ya di sua no ase me de mo sonfo Bismarck Mensa enne ye wadom me wo Openi Foster chum eka me ho wa ase Foster ya mo akwaba great me da se enne so ye to zafra watimi aba be ko manimu a Elder Frank Ajay so enne ye wadom osaka me ho wa ase Elder ya mo akwaba great me da se enne so wasan atimi aba ne ye adusia yi na me ko manimu a Elder Hans na Samuel so enne che no Elder Hans ya mo akwaba great me da se enne so watimi aba ena fe Elder Kingsford Diabo ama ena edi eto no ho akra na Elder ya mo akwaba great me da munyina ase se ye frɛ mu matimi aba ene na yenkate ne na mema Elder Frank emompaye emaye ya mema memompaye owura ya samba wonase biem wonase na nkyerɛkyerɛ pa ene nsɛm a ema botaye mu ewo ebradu bio sɛ wonam ho kronkron so akyerɛkyerɛ yɛn yɛsoro bi akoma mu bi adwen mu de yesua de yetie ne de eka nyina no menye de bebɔ nkwaje kwan amayen ewo Yesu Kristo din mu nti amen great last week say na America no ye hwɛ adansidi a efri Samaritan woman ni no nkyɛn ebaaye abra na oni Yesu Kristo enya encounter Yesu Kristo timi kana hintasem ede kyerɛ fi ensu a na ɔsɛ ɔba abɛsakora mpo no ogya bibia si wɔ edimrika kokrom ekoka kyerɛ ma hu owura bi wɔtimi aka ma hintasem ede akyerɛm ne ya dansidi kɛseɛ pa ama yɛ kasampa wonso ede na Yesu ayama wa akɔ abɔnten a obetimi akɔka uma no ekɔ no wankɔkɔ tubaabo biawo wankɔbɔ Isaiah din wankɔbɔ Michael din wankɔbɔ Ezekiel din de Yesu ye man no eno kokaye wonso kwa abonten ne Yesu ayama no wonso kwa kacha foforo ene ye hwe more testimonies ampa ya hu se ensem bia na bibia Yesu Kristo kafa no bia no wamfa na no ne ka keke oye nsankyerene de baakiye ema ye hu adansifo ahodo a omudi adanse kasa ampa wei ene Messiah no na as usual no se ne na ekono ne nsankyerene oye na ya na echa de ntokwa disisi binu ho ano magiadi binu ho ano mpese omagidi na namsaye skrampo ma nsankyerene ni bi wo ho a omobo po skrampo se owura we yenye den yenyi ne mfiri ho no na no no ma Yesu an stop it ne o se oye na no so an stop it adansidi ahodo ana e wo se eba ene no ye ba behwe adansidi foforo a na sa ahodo bia e sa babaye na fe yasan ehun adusua ye betimi asua afri most importantly ebesa hu John the Baptist biom se ne last 2 weeks ye hu ne humility ane se ne pie kwan o ka asem no me ye hu ni mission akasa wode baaye na amfa oye ne bia amfa ba na se ebesa tie bibi asa afri ne nkyɛn ebione wo mo a omokeka ho nti se ne de bia me ka no fa ɔkyerosɛm na ye kan announce wa kan se ne be ya ye nyina e betimi anya emu enti ase ye hwɛ ye nka abosam no wo John chapter 12 verse 32 ka abosam no John chapter 12 verse
32 ehwe de wo ho nti radio ase na me de se o ma me so free asase so a metwi nipa nyina aba me nchen amen great enti I think say ye komu no enka abosam no ebebam na afi ya try na ya doso no se ni esiti o se okra ahombrase Yohane subodin di adanse bion ye hu adanse a odi sase odi adanse fa ne lesson na asan ba biom se ehu hia pa enti na osande ababio yen kan bibi e wo John chapter 3 25 to 36 no yen hwe John the Baptist at some okan wo ho right say ena ahudwa no ho achinye bi sorry Yohane asuafo ne Yuda fontem na oba Yohane nchen be ka kire no se Rabbi ne oba onchen Yoda agya no ho a udi ne ho adanse no hwe ono so bosu anipa nyina ekọ ne nchen Yohane kan se onipa ntumi nya bribi gise odi frisro ama no ansa mo amudi me adanse se me kan se enya me ni Kristo no na osoma mi di nanim na ayefro wo no ni ayefro kunu na ayefro kunu adamfo a ogina ho na otie no de edie na nanije ayefro kunu no eninti enuti afei na mesa anije yi awie peye mesa anije yi awie peye ono de etwase odore na me de mesuhwan nya ofri soro eba no sen esne nipa nyina nya ofri fam no free fam na ofri fam ekasa nya ofri soro eba no sene nipa nyina na de wahunu na wate no eno ho adanse na odi nanso obi nye na danse no nya ogi na danse no esi egina ese Nyankopon onokwafo na ne Nyankopon asoma no eka Nyankopon ensem na Nyankopon insusu honhom ansa na odi ama egya no do oba no na odi noma nyina ahye ne nsa ya odi oba no di no ewo dankwa na ne ontie oba no ehu nkwa Nyankopon abufuo eda ne so na me hu oboda amen great eda yen show at this last week here kind sa this particular verse and then so asa pie mu bion mfoni ben na o twatwere yen wa hase yo menu ameda ase me pese e be kan test ba kon dia kan de ye kan ye ko mako enwoma no ade edi kan no pa eti ba kon chichemu 9 ni num no no me pese e be kan ne de Mark 1 4 and 5 or Mark 1 4 and 5 okay I see Yohane babebo asu ewo esreso na oka adwensa kira asubo a edekọ bonifachem na Yuda asase sofo nyina ne Yerusalemfo efriko ne nchen na ka won boni ema no bo won nyina asu bonten Jordan amen aha no kire adwumadi a na John the Baptist no ye o ka sempa no na fi o frɛ amaman no na se nipa omo aman no se omunya adwen sakra na fi omfo omma onyame no se nipa bebre e ba ne nkyɛn no ye de obo mu asu ye quarters ya ye kan ye in John 3:25 ono ba no a e wo so o kyerɛ se na John na suafo no omu bo asu nipa bebre ba no ho na subonu mu no ena wentwi eba yes John asuafo no ani Jewfo ni ntem ti ho ye be bo John amane na asuafo no ba na asemo a ka wo se bia wo kan se ye bo asu no Jewfo mpanimfo ni bia ba om ne ye enyansa wo so kakra na wadwen ne se nanso om de Yesu din be
ebe shame ke bia mene wa dwumadi a ye di onyame nam yeso di na afi ye di ahita ewo oman no so nipa bebre ba yen so na ebe ma yen ho so na so John wa anye sa John ma omuhu se Kristo Yesu oni ajenkwa no. He was the Messiah, not a Messiah, but he was the Messiah. Ajenkwa no a omo etwen no no. Woni Kristo Yesu. And wasa edan na dibiem ye kind 27 ho a wo se obi ani ho a ne nsaka bibi gise ye de ma no efiri osoro. Ndi Kristo Yesu asuba na obo no. Anase nye Kristo per se but na suafo no. Any John the Baptist so na suafo asuba omo no. Se se e de ohaw aba. Yes sir. Obia e claim especially John chidifo no. Omo claim say ya adwuma ni ye. Na dentina opani so ne nkrofo omo bu asu. Sir. Nse Yesu bae no saade ni bi esida. Na suafo osoma omo ko ba bi afi wom se a yakohu nkrofo bi wom de wudi eye den. Eye nsenkyere ne nti ne ba yetumi na bi a yenko putu omo down. Ba Yesu anyesa. Na ha no na John kire wo mu se. Enam se Kristo Yesu o ya agenkwan. Na wo free soro na bae no. Ono John no e wo se obre no ho ase. He must decrease. Na Kristo Yesu so anya dai yempagya no. If say Kristo Yesu is the Messiah. Inti test aye kan ye memory test no say Kristo say opagya me was asase so a me den metwe mama nyina na say nipa nyina e de aba me nchen. Inti John no abie nanum e ma omuhunu say nyame ne agenkwa no. E wom say me ebo asu. E wom say me cancer mpa no e ma nipa hodo ba. Ede wam huma onyame ba nyame ni agenkwa no emu no ene Kristo Yesu a na suafo no bo asu no na ha no ye twen ya adwen ko John 3:16 no a na ho so o twen o mo adwen ade akosi so ono na dwuma oba ye se obedi adanse John adwuma oba ye nyina se adanse die ho adwuma na obedi ye se ebehunu Kristo Yesu no na chora no so me hu se onyankopon de ne bakro no maye se obia obagina di no obeda obenya nkwa no wonyira na emom de wanyina ani no wona obeda obekọ oseyim enti se Kristo ni agenkwa no a honhom konkron na yi na didi a kire me no a ono na wose ye de me ma no so na me so a me ye na dwuma no me brem ho ase ye de betoto ye nya abrabo mu a enemre mu no nya sa na yehu no Dabi. Yenya ye friend wo se nyame achidifo anasa Christopher no ya ma ye ho so ese agenkwa no a wo se ye project no e di ma wiase no to be hu we say am a man of God ni ye koto no ni ye de dan from na a man of God wo tietia yen so ba Kristo Yesu ba ye wa anye sa nti hu an ye ma no so ye ma ye nya ye ho so anasa ye ma agenkwa no so ti ha ye hu John na ho brase sa ho brase no ena o hwehwe free yan ho se me no mienu no ye be de ye be pagya Kristo ba biara ye be ko dwumadie bi a ye di bia ye hu se Kristo ne edi ama no se hu ne sa asafo mu wentwi ma Sir. ya fie mu wentwi ma Yes. ya busua mu wentwi ma e se Kristo ne ye pagya no na no be boa ye se fa John na dance dia odi mu a be boa ye wo ya nante ya ni Yo, me da se power ya de. Yes, Amen. at the hands. Asemwa Yohane ekaye suboni eka say he must increase and I must decrease no emu edupa I see esua bibi free mu and say eba asetena mu a enye enkwaje ho asem anansa asempa no ko aye koka na ese yetimi kasa but ye fie mu ya wade mu asori mu ye nwuma mu no we have to be able to have that humility sa ahobrase no ye de be kasa asem no if you say at the time na John the Baptist or can say he must increase na me decrease no na all the peak pa
Sabre nipa di n'akyi owo esuafo amanfo aba se ne elder kenkan ma yen wo mark ho no 15 no o se obo asuma nipa bebre ebeji esubo wo ne ho enti enka human nature no esese nka omoma ne ho so se wo aba na wo be ye wo de na meso me ye me de a obi ani ne lemu se ne last 2 weeks na make no but how many times ya yetu kwan aba abruchiri na ye wo ba bi obi ho obeto wa na enipa no oni ne ho bibia oni nkrata oni hwe but anka na wo kwan bi a wetimi a kire nipa no ama wafa ayi shortcut baby akofa a long way na anye yie no obetimi a kire no obedi yie asen se ne awo tie no most times no aya na obonsam ekeke gu ya adwen mu me na men koye na o me me nante me so ade si me hu bi nipa so masi oba yo ye hwe na wa ye na ye de obi compare but always selflessness is the key to our gospel. Say ubema obia ohia se okonanimu no ube pushi no amanako. If you cannot clap for somebody when they are moving up, you don't deserve a clap when you are also moving up. John the Baptist understood his mission. Another point as I say John I can say me kura Christo kura na menino. Ogum so me cousins. But baby ya wu Yesu e wo Nazareth ne baby no any baby Judea from na John the Baptist onyini ye no wo sere so no. He didn't know Christ in person. Yeah. But na hon kronkron aka kire ne se ne a honhom no be rest won so. Na me Nyankopon ne ebe kasa fa de ho ono na ye agenkwa no. He was not looking for any other thing. Sesebi owa hoden ne ho afa na bibi ne Nyankopon aka no eno na wo hweso aye yenso edu ba bi a yenim pa se nokre no ni yenim se wei e na asemu yi eda enso esane se ye pe nipa anim hwenimu nti no we ignore all the signs and konkron dia ma yen no na ye ne ye pe ti se yesua bibi afi John the Baptist ho a eye se ye behunu ye time adwuma nyame de ahye yensa na nea onyame se ye ma ne so moa no ese yetimi eboa sa nipa no anase sa asempa ka no na yekoyeni medika to no ebru wa bi kura no a ye nyina anim se obi wo ho ye very good in teaching obi wo ye very good in preaching obi a wadoma chede anyame de ama no enso ebia na mpanimfo bi wa so mu a ebi osofo kro wo ho no na dwen mu no eye no say if this person is teaching better than me then I'm not going to give him the chance. Every class of no crab my chance but mpanimfo bi e wo ho my chance because I say je ni munyam but nyame adwuma na ye ni obi ani munyam ni nyame de ahye nyina yensa ebe ma no akoyie amen me da say Openi Hansen ye to aso na fe ye nhwe Messiah no ho nti ase foforo bi a new understanding of the Messiah so ne adusua no de ma ye well ye go straight to John chapter 1 32 to 36 no ye nhwe John the Baptist symbio can or her about Jesus na nkrofo no are no more expected about the coming no yenhwe John 1:32 to 36 na Yohane di adanse se mihunu honhom se ofrisro esane se aburubo na obetina ne so yes na me de anka menim no na ne osoma me se mmebo asu mu no ono na ose me se nya obehu se honhom no esane abetra ne so no ono ne nia obosu honhom konkron na mahunu na madi adanse se oyini Yankopon ba no ade chen biu no na Yohane ne nasuafo mu banu ejina ho na ohunu Yesu a onenam eho no ka se hwe Yankopon adwamanu ni amen good first I show infoni ben na o twakere yen wase na ntiase ben foforo ben na opese nya efa Yesu that's it Miss Mark I'm say Yohane yehwa ajufo no Yesu pese omra se ohene ana otumfo bi na agenkwa bi a obese bon from depression any ade na obetia ne se Yankopon dwama na woni oku
then beto a bit my account so nti na Yohane chere Yesu say ampa indeed o hene na nye saa kwan so say obe ko agye nkrofo na mom point to asenu a obewu agye en free boni isa so na ebe establish bra bibia be ko na wiye a Daniel so ho daye fa Nebuchadnezzar kusi ebo no na ebo no be kese no awon ne the ultimate na omo antiase na even talk Yohane no nim say Yesu kra wan ponini na yakopon yi kire say na obo hu say hon konkron isane ono so no ono ne ajenkwan na eden na kamaye Jufo no a omo hate kwan no omo hu Yesu isane ohaw bi nema bi a omo hwehwe say obeje won e ba yen asetremu a enema bi ekoye so abu ohaw amane etimi hu say Kristo no kran po gina nche so sem kra be fa e da kire en re e dia kire enema bi ese akwan bi ese paso na oha no anu aduru no etutwa no yen hwe Yohane ehu Yesu say ono ne ajenkwan yes sanse ahubrase say de enura disian no Sunday disian e kan yes ahubrase a oye yinti no nyame bi nani amane hu say ayenkwan no enuti ese say ebre en wase na e bompa yesre rade say umuye ni na yehu ni yi yehu ni ya ebeboa yen ama ene manyina so ewie peye afin so yehu say John ana atro ene manyina to ama ene minu e ka bi enuti no ese say bibia ebihu afa rade ho no e mane to ekuma pon so na edi adanse na mpo si eni ho a nipa akai say asumasi obintin se no fa so Yakopon je no nisa ayadanse die ama yenyara enuti ese say ehwe Yesu Kristo na ebre en wase na ehurade ye na boyen ebre sem amen why are the power opening first abusia for eguso ara ye hwe adansi di ahodo efa Yesu ho great yento aso na fe yenko ye no yenhwe say acceptance and rejection yenhwe ne si wa hase John 6:51 no ede ba no ede na Yesu ko kan ye honomo ma trouble so mujina tum yenhwe nsem bia Yesu kan wo honomo John chapter 6 verse 51 no ede ba no kan kakra ne yenhwe ase many pa no a enkwa wo mu a be san free osro me bae no so obi di pa no ibia obetena se da apa no a me de bema wiase enkwa no ne me honam ena yudafo no eye akasakasa ewo mu se ebe den na oyi betumi ede ne honam ama yen edi na Yesu si won se me ka kire mo ekrem se mo ani onipa ba no honam na mo anom ne mogya a muni nkwa mu nya odi me honam na onom me mogya no ewo da nkwa na menya no da edi akire no na honam na me honam eye aduane ampa na me mogya eye anone ampa nya odi me honam na onom me mogya no tinase tina memu na meso metena nemu sene eja otiase no soma mena eja nunti metiase no saa so na nia odi me honam no nso menti obetena ase yini pa no a efresro isane bae no ente senia mojanum di na owuye no nia odi pa no yi betena ase da o kire kapanu shada no mu na oka yi no amen great fa tre haya ma me na men call opening hands so ede na Yesu Kristo kan wo ha na omumpese ombeji atum yo minia medase se ohwe adesua nyina in contest we hwe no in contest say adansidi ahodo a efa Yesu Kristo ni nyameye eho
and answer the divinity of Christ. Tia who said, among for bebre, including Yesu no ankasa, di ne ho adanse. Nti ahanso, de be adansedie na Yesu Kristo edifa ne ho. Na saa adansedie no, kwan be ne fa so a enipa no na nipa no gisen no moje no. This is John chapter 6. Ye hwe emra o Yesu ema enipa empempem aduane paano ediye na owie ye no omo pesenka omo esi ne hene na o kire se David but or the sa aduane no paano no eye example of ni nipadua no anase egina ho ma wo no eti owie ye na wo ka kire omo se aduane na me de amamo no eye honam aduane de enso symbolically no egina ho ma me honam mene osoro paano a efiri soro aba na se ne obedi me honam na wano me moja no o woda nkwa na eda edi akire no oka no mpire no in those who are the episode no kan be 2 times se eda edi akire no menya ne se nipa kro no enti or the manna eye example me de ewu ya me de mamu yi enti se manna moja no di ye sere so a o mo asen awuo no ba me ne me de mamu yi de se mudi a owuo physical way de mo be ko akoda na so da edi akire no ne owu bi no menya ne no enti na o ma yen synopsis into his divinity. That's right. Say eye onunkuto ne timide ne ho nipadua ene ne honam ne moja ebebo afode a onipa abofo abode biara entimi nye enkwaje wo. That's the first thing. Second thing and say esa ne say nipa no wo mo adwen no na wo mo fa bibia honam mu nye wo ka no literally nti. Yeah. Oka ya no mu nyina start yes na akwa hwan ni o ka say o de ne honam be ma do vampire na. Yes. O ka say ye carnivores. Ye wi nipa nam. Ye o be ka kire yen say o de ne nipa dua ma nti o say o te sa no. O san kire mu bi mu say ne ma ka kire mu yi enya honam mu na make no. The otwa from verse 60 no ho no elko no a. O say na me ka kire mu yi enya honam mu nsem masem a maka na ye honhom. What I have told you is spirit. Yeah. Na ema asuafo no na wanya wo mo dada no bebiri say nsem di emu eden ye ntumi omo dan wo mo ho koye ti odane ne ho kura san bebisa 12 no say mo nso mo beko bia na Yeah. ena Peter a very profound statement you betimi akenkan ewo John chapter 6 verse 66 you know. Also, but Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Yeah. You have the words of eternal life. Also, we have come to believe and know that you are the Christ, Yes. the Son of the living God. Amen. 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 Eti Peter, mubako biana, Peter say, Erade, na one chain and a young crow. If he say, wo and a wo down kwansem, and no confirm we say, Yesu, a divine. That's right. Because no other person in the world that waba or what down kwansem. Obetimi aka down kwansem, but oni down kwansem. So the one who has Yesu ne wo. Isaiah beka down kwansem, but ogifre urade ho. Elijah beka down kwansem. Daniel ka down kwansem. Womu nyina aka ni nyina apostles ni nyina beka down kwansem, but omugifre the source near owo down kwansem no ho. This is a proof that Jesus is divine. That's right. We we know and you can confirm. Peter Eka on behalf of Esiafo no do me no. Or say we can believe, we are come to believe and know that you are the Christ, the Son of the living God. Afi de ya beje di na ye nim na ya confirm na ya can. Eti Peter okiro ne 2 Peter no say we have not believed in fables. And yet an answer be na ya ayo. Na ne ye ka kire mo no ye ne no etena ase. Ye sua no ye tie no ye ne didi na ne nsem okan na nwamade oye ye ne nsem a ye hunu ye ewo ni wuom ne wusori mu no ye gidi with all emphasis say oye nyame oye nyame ba he is divine. Yeah. And unti Yesu yi na no in verse 70 no I see Jesus answered them, did I not choose you the 12 and one of you is a devil? Yeah.
Nti Yesu kura ko nanim. Afa John Emma a little emphasis. He spoke of Judas Iscariot, the son of Simon, for it was he who would betray him, being one of the 12. Yeah. Ti Yesu upon Peter kan ye nyina no na or come nipa 12 no. So one of them still did not believe that. Eti ma me famra fam say who be say rejection and acceptance. Question is ye be say I want to say eye asem na Yesu kan ye no na ye problem. Ana ye nipa no a eje asem na no mo problem. Answer no say asem no problem ni ho. If you say a nipa 5,000 no feed you omo no. Ebi mu bufu yi. Say Yesu aye sa anwade no. Yeah. Sa bufu no mu no. Ebi nso nam so ji Yesu ye den edi. So it is a matter of the individual choice about the issue. Okay. Bible here that was see ya issues wo hu yi. Ye wo bi mu ho asane me no ya je di ye na ye te he ya ye nidi ye o ye nye den ya ye koba ye nyina no. Ye ni eje Bible yi ho. But the same Bible no to nipa bi sintibia. Ah omu bisa questions e ka kire wa wo gidi say sabio wagimi. There are people are not omugina John the Baptist or pointing Jesus Christ to say oye nyame eguama no. Etu nipa bebre sintibia momo efiri hokoye. But enu so ema esuafo te say Andrew. Yes. Te say Philip. To say Peter. Ene omo aka so be di Yesu echi. So ne mpese me de e kan say the rejection of the word is not because the word is bad. Okay. Bible na manfo so retia bebre no is not Bible no problem bia. It is because of the people. Okay. Nipa no moji asem no. It is a matter of choice. The same issue na see who a ma obi kan say urade. Ehe na ye nkro. Wachi na ye bedie. Wo na okuta dan kwansem. Wo ye ajetum say wo ye urade no. The same asem kro no anso ma enipa ni bi da o mo echi koye. Yes. Enunti say nya me pese me kan say the fact is say wo ye asoreba. Ana say wo kwa asore. Ana e bia say wo nkwa asore. Na uhunu nyame asem se eyesintibia to ana how bia to wafre nyame afre no na unya anza no anti wenya issue with who God is no does not mean say nyame asem no e wo problem nyame asem ye no correct say ne Yesu kan no but ne oji asem no All right. your choice and your understanding Okay. and ema ye hu say obema ya rejection ana say obe acceptance. Okay. Real me da say opening hands and what to go abie mu Yakopon enhraw. Yento aso na fe yenhwe agya no nso na dance die. Ye hu John the Baptist dance die a wadi efa Yesu Kristo hu. Na fe ye hu sene yensinti Yesu Kristo na siye pa ye hu sene ono nso ocheche enema mu ewo hase na fe o mante na se. Now yenhwe agya no nso asama Yesu Kristo kafa agya no nso no na dance die sene esitie. John chapter 5 36 to 38 no yenhwe de o hono mo. Interior jasem. Ame de wadansi dia esen Yohane de no. Na nyuma agya no edi ama me se nwie no. Enywa no a meye no di me ho adanse se agya no na asoma me. Na agya no a osoma me no a di me ho adanse. Mo ante ne ne ada nso mo ehu no ne suban. Na munni nasem no ewo mu efise ne osoma me no mo nyine ndi. Amen. Amen. Obani Frank yenhwe ahase nso ediebe na Yesu kan wa hase efa agya no. Best mark me da say said na eda hands church the context of adisunya toso insin mu no. Adansi dia hodo ene ekoso efa Yesu Kristo eho. Yeah. Yehu de Yohane suboni ekafa eho. Yeah. Sese eden na jano nso ono a Yesu Kristo nso edi ne ho adanse ye. Sese ye behwe de ejano ankasa osoma no nso no. De o beka edi afa no ho. Na no kwasam ne se wo Yesu Kristo asubomu no ejano ene won kronkron ni nyina di kan di ne ho adanse ye. Yes. Esan se asubo bremo no ena
abuburo a igina homa hon kronkron no ebesi Yesu Kristo abati na hona enne bi nso efrisoro etiemu ka se oyi ene medoba no a kire se eja no edi ho adanse pefe se mia medoba masoma no onie etoa so adanse di ahodo bebre na eja no ewofa oba no ho no etoa so wo configuration ni mu no omununkum no no eja no esa ka asem kro yi a se oyi ene medoba osomani nti muntie no se o kenkan Petro nguma etoso mienu eti baako ntimu donson ene dun nwotwena okay the first hour bia obetimi akenkan mai all right verse 17 and 18 okay na onya ni die ne enmunyam free eja Nyankopɔn nkyɛn no ene sɛ saa ene yi free enmunyam a ɛsɛ ɔkɛseɛ no ba ne so sɛ oyi ne medɔba a ɔsɔmani yɛn a yɛne no wɔ bepɔ kronkron no ɛsoɔ no ɛte saa ne yi sɛ efresoro bae amen nti ekosoa eka de agya no nso edi ho adanse sɛ mia medɔba no ni na de afoforo ehu ye de ɔte ye nyinaa akyi no still na ebi anyini sɛ asam no ɛyɛ nokore so ɔhwɛ a empo wɔ afahye brɛ ni mu no hilafo bi kura eba bepɛ sɛ ɔmo ehu Yesu Kristo kro but na asofo mpanimfo ene asordam hofo asudifo no still na no mo enye convince Yesu Kristo ene eja no uhwemu a adesuana mayete asese empoka bibie ni ho a naka ewie peye se Lazarus usori a Yesu anase etimi ma enyane ni fra awufo mu no naka ewo se etwa dansedie ni nyina to nanso enokora mpusu omo ba akokora that's right naka kire se you ampa wei ene Yesu Kristo nyamedoba no edu bra bi a wo ye hia demu wo ye sumu nyame timi de talent ahodo bi ehye nipa bi nsa enso empendodo a ye no kra no afi na wo hia soritia sa empendodo a wo bua se de nyame de adua mu no beda na di no afi na wo hia otaye ene otan ene nti adesua we me ye che atiase se Yesu Kristo kra no ye eja no do ba ono aja no kra di ne ho adanse no enipa po no sa yi na kwa sa ene nti se ye wo bibia ye timi ye de boa ma awurade adwuma no koso a eni se bu yabam yenkoso yese nam kwan pa no so nko ade a yentoa so na yenye esan se nyame enwuma ne na kwan a ofa so ye ne niema no ya na nipa no yempese ye bagi atum esan yemfom so ne yemra to a ya kata so nunti no yempese han bia beto yen so na etimi ebie enkwaje ekwan amaye enti yemma de nyame de adua mu no yentimi mana emra bonten na yemma foforo nso ehu otwedi ampo nyame se de agya no di ne ho adanse no amen me da se abuza for yegusuara ye hwe adansifu dance dia hodo a efa Yesu ho ye hwe ni di awie no na fe ye mfa nsoro yen addition so fe ye hwe the crowd no nso nkrofo no nso adanse die ye hu agya no adanse die ye hu John the Baptist adanse die afi yenhwe crowd no nso omo dance die se ne esitie nipako no na omo hia no nso John 7 yenhwe 37 no start can from 37 no eba all right yeah say nada edi akire a afa hye no emu dakese no esi original na otiemu se osikom edi obi a omra me nchen emenum so senia atwere no kae no nia ogimidie no enkwasi bontin besene afrinimu ne yam na yedie
ɔka wɔ honhom a wɔn a wɔgye no die ebenya ɛno ho na honhom no nyama ɛfiri sɛ onyan hyɛ Yesu animonyam ɛna nkurɔfokuo no mu pii tee asɛm no ɔka sɛ odiifoɔ no ani ampa ebinom sɛ Kristo no ni na ebinom nso sɛ Kristo no bɛfiri Galilea no ana atwerɛ sɛm no anka sɛ David asefoɔ emu ne Bethlehem ekuru a David tena hɔ no emu na Kristo no ebɛfiri na ne nti mpapamu ɛba nkurɔfokuo no mu na wɔn mu binom ɛpɛ sɛ wɔkye no nanso obiara amfa ne nsa anka no ɛna asɔmfo no ɛba asɔfoɔ mpanimfoɔ ne Farisifoɔ no nkyɛn na obisaa wɔn sɛ ade nti na moamfa no ama asɔmfo no ebua sɛ onipa biara ɛnkasa sɛ onipa yi da ɛna Farisifoɔ no bua wɔn sɛ wadada mo nso mpanimfoɔ anaa Farisifoɔ no mu bi agye no adi anaa nkurɔfokuo yi a wɔnim mmara no wadome wɔn. Okay, fasi hɔ mami dase yɛhwɛ anobaba a ɛkɔ hɔnom no wɔn sɛ did he fool you too mo nso mo ama kwa we atimi adada mo kɔchi nipa ne mra mo want to have a visa so mo atase ama adada mo ɛda yɛn sorry so mfuni ben na yɛhwɛ crowd no nso ɔmo so mo dance die when you am dance say kind chapter 7 ni nyina no a ebedan edi akyerɛ en crowd a wɔka mo asɛm yes twere no ma yehunu sɛ John chapter 7 ho ne mmara so sɛ Jewfoɔ no omudi afahye aye the feast of the tabernacle na afahye no mu no Yesu enuanom no ɛka kyerɛ nsɛ wɔnkɔ Judea yes said the beya amanfo obehunu na dwuma a oyɛ yeah na Yesu ka kyerɛ nsɛ memre nyamae memre no enye ready na in the course of the feast in the middle ho no osi Yesu kwa Sunday mu na afi no o frase sɛ o kyerɛkyerɛ wɔn to no mo ekenkan ya kyerɛkyerɛ wɔn no ma na obewie no ipakuo no ka sɛ what manner of saying Yesu nsɛm a wɔkeka ne nyinaa no wei nsɛm a wɔkan dia no pɛ sɛ wɔkyerɛ na Yesu ɛka bibi wɔ say ye shall seek me and shall not find me and where I am father you cannot come mo bɛhwehwɛ me na mo hu me na baabi a me wɔ no mo nyɛ dɛ mo ntimi mba adintra because akyerɛkyerɛ a wɔkyerɛ wɔn so mbɛhu Kristo mbɛhu nyame no ɔmfa wɔn adwen ne wɔn nsusuye ɛmba so te sɛ saa na tie de a baabi a me kɔ no ani baabi a me wɔ no mo nyɛ dɛ mo ntimi mba hɔ bi no na wɔsa aba sɛ afahye no ɛba wie the last day no ɛhɔ na Kristo ɔka sɛ bi kyerɛ wɔn ɔsɛ sɛ obi sukom de no a wɔnyɛ dɛ ɔmmra me nkyɛn na ɔmɛnom sukom de no a adana Yesu ɔka sukom ho asɛm tinam ka sɛ yɛnhwɛ afahye no deɛ na wɔn yɛ na yɛ nsɛ na hɔ a na sɛ afahye a Israelfoɔ no di ɛde akyerɛ ɛkwan a Onyankopɔn nam so yi wɔn free Misraim wɔn duru srɛ so nsuo a Onyankopɔn de ma wɔn nom yɛ 40 years in the wilderness no titwerɛ no ma yɛhunu ɛne Israel bakɔsɛm mi yɛhunu sɛ eduru this last day no a wɔn fa a chalice na wɔn de ɛkɔ the pool of Siloam na wɔn akɔsɛ nsuo na afei wɔn ayɛ possession ɛde akɔ asɔre fie hɔ na asɔre fie wɔn duru a yɛwɔ gate a ɛyɛ the door water door a wɔn di fam to wɔn bɛduru hɔ no there's a 3 blast wɔn bɔ totorobɛnto mprensa ɛwɔ hɔ nti ha no Yesu ɛtwe wɔn adwen ɛde abɛsi ne so biem
said the Muye, and Suamo Kosai, in Suamonam, a Sresso, Yamede Mamo, Nafi Moody who are Fashi. A chess on Yame, Jemufri, Miserim, Edemofa, a Srenoso, where Yamos are, or Masukomo and Como. Name of Mamusonum said the Mubaya or my son, Adiama, Maya Akam. Diafashi ya Moody, no. Any symbolism mu ye family ho ya me agenkwa no nti se mo ba me ho a obi asukomo ade no no mo ba me ho a mo be dey mo benya ensuo anom na no na afi questions are na ebusa afi ma wo mkura no nsa wa ka no abufuo hye wo se ne mo nchi opani mra na afi de be ye no ye nye no ho na asrafo no ko ya omutie ne nsem no a wo ka no a omtim se opani Kristo asem a wo ka no enya asem a ebetumi akọ ne akọche ne se waka musu zembi to musu busa on se no mo so mo ka ai amamamfo no wa ko sa amamamfo no mbu om se om de omunim de omunim mra no ti Kristo betumi ada yes na oba mu a verse 48 that is John 7:48 say busa say na Pharisee for empanimfo na say rulers no obi so agina dia na say free soldier for no e ko Pharisee for no yes de umunim de ana John osa akofa Nicodemus e dia behim sir ami ehunu say Nicodemus kura di no ho adanse yes if you say Nicodemus no ye Pharisee ni no ba Kristo Yesu ho anajo no mpese obi ehu no no nim de no nim mra no yes no nya what they say Gentile no free Galilee nanso oti Kristo Yesu ase si ehwa ye bebusa say na Nicodemus mra Yesu de na di nkomo no na afi so di no adanse ekura won so onya adwen sakra yes onya adwen sakra eden yehu Kristo wu ye no Nicodemus onso wo ye den osiesie spices a kom de ko ye den akọ sra Kristo ti no kire yen se onya gidie wo Kristo na asemo a no ka no ti de Kristo ka kire yen nyina nse se sukom de no ye nya ye mra ne nchen se de o ka kire Pharisee fo ampa Nicodemus so o e Pharisee ni onso oji Kristo di esukom de no ema no ko Kristo nchen so obeye de obenya nkwanso ni bi ndi we no ya adanse di a efiri nipakuo no ho so e de ba be share ne masampa Kristo Yesu o ya agenkwa amen my father ko pebi enka ho ha se nipakuo no witness na no mo ye no e kire se they knew no mo nim twiro no if you said they were quoting directly from Deuteronomy 18:15 to 17 na odifo foforo na meyama mo eti say we are na no de or the train aba puma and ebe di ahene he will rule with a righteous rod indeed that prophecy from Moses, you know, Israel give for na hwe ni move from Moses penso okay sa ti omo hu Yesu no they were convinced to say no nti ono mo no de omo si odifo no a sa odifo no a but it goes beyond Yesu oko beyond odifo but so mo beji atum say ofinyame nchen na aba any sa conceivable idea omo kan ya obi say oh han odifo no entiminye Christ no a yes adentia ya ngono Bethlehem mi ekire say omo kro omo nim Yesu na wo na se ebi say oko Matthew 1 ho na ya wu Yesu o Bethlehem sene na ya kan ho asem pepepe but it's so omo adwen mu no si ye wo no ho kra no a ontimi nye this humble Yesu ye pe a pompous Pontius one ono no about ya pakan mu ye bom twene di nanim nhenkwa di nanim ono na ye hwehwe no nti ne ye di si so ne say adofo asem a ye kan ye simple say o di wadwen e di o meaning ewura nyame asem no mu a bibia ni ho a obekan a obete ase it's all about say ube can kind with all teachable spirit na wama wo ho kwan say nyankopon mu a wo na wo kronkron no mu na ti nyame asem no ase ebi say nyame asem ni nyina eni Yesu Kristo no a enti o mo anti Yesu ase a
saa na yɛn so yɛ antikro na sɛ na kyerɛ sɛ yesu na yɛnte na se ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛtumi ehunu sɛ crowd no de ɔmo di yesu ho adanseɛ in a way they didn't even know okay nanso na yɛ yesu adansedie no bi yo me da say poster now can last one afi yeah until on the other hand no on say fasifo busa say ntimo so omo wa dada mo ana yeah eto yen ya ewe ma to yen kan asempa na o say o mo ne bible ye di bible dada mo any ade obi na twiro eno dia dada yes blah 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 yes but say me ya bamu yeah na yen koso isa na nyame adwuma no be boy yo madam ase abusiafo yebre na yebre aha na yede adusua no ebetwe next week adusua to so nso o se inhira ne won a wogidie adusua no so ebeye kama pa se na wode ho hye we mu no next week nso ebe so ade ho ebe hyemusa ahombrase mu no sa kata oni na mema da frank inhira so kora yesu wasam na aba yenchen emu ade yonsam eno ho anamontu ɛho ahoɔden firi wo ɛno nti adansedi ahodo a yɛde afa ho nyinaa no yɛn nso so yɛsesɛn yɛpɛ sɛ yɛsrɛ sɛ ma yɛntimi ne wo ho adanse pa na afoforɔ nyinaa ɛmfa yɛn so ɛnhu twɛdi ampɔ nyame hyira yɛn na dom yɛn wɔ asɛm wɔ yesu kristo din mu nti amen Amen.